Piao, piao, piao. Miensa. Abusuafo, mame mu akwaba. Na nana opoku entwibu asuakon na hu no video nim no. Woye Asante Mampong Adwonfohene. Na wonim se na wotwe awie na ye kwa kogya ye wura da se bro se ebu nso to so mienu. Asante Mamponghene wanya ne ba bi koye kogya na mena kwa akura. Na nana akwetena din. Na amamra ni amane kwa so mrantia ne mmabawa anase mrantia hodo abeba dwumadi ntomafura ene be ye kase pa na nanso so wonim ntomafura papa na mehia nam se nana sene wasi abon ntoma mu ntoma din de se waso ye ntoma ne frɛ na Anantuo nam se nana ne kire bibi kakra na yensua de ntoma no kura se ne besi afura na Mamponghene Adwonfohene na wo fra ntoma na we ntoma wo fra ne ye frɛ no Anantuo enti hwɛ se ne wo si ye no nananom de menene mienu ye fra ntoma ye mpangu ebetimi de akura ye nsa firi sikafam antam akwesi nzongo na ne atia na tie se ne memma fra me die ene bi ne wo fra yi enti wo ba behu wo hwɛ se ne wo fra ne de no a simple ene ye fence na nananom ntoma no Anantuo ntum de ntia me ye fra na Anantuo ne se wo fra wo hunu se wanantu wo da wachi a wo si wanantu Anantuo no ne ha wo fra pe wo si wanantu go asia ne nyina so ye pe nti e basa na ye ka ne se ye wo fra na Anantuo nti we na ye Anantuo no na santuma we nso fra wo ba nante afiri be bia pe so afiri bia ye fra ntuma ye nsan haye ho enworo ema onye fra pe no na age afa nti wo betimi dia nante a be bia pe so de ko bia nti ye nananom de ye ntuma fra no sa na tie efe na ahum kanso no fra nso a ema hu sampa wo na nampa